Good day. I'm Brother Eli Soriano of the members of the Church of God International. I want to invite you to join us in a minute of prayer every day to pray for humanity and the whole world as we go through these perilous times. While safe measures like washing of hands and strength bitise ensa hohoro na yakentene edepedu yakọ akotia yade mu no na tumi aboa ya ma yakọ atia amanehuni nanso eduro ne ayarose biara ne wa tumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne danyina efa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yɛn mfra yɛfra enipa ɛwɔ wiase afana nyina wɔdwene wɔnabusua ɛnafofoɔ adɔfoɔ ne enipa nyina daakye ho yɛma obi biara akɔ aba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaeɛ na sɛ mɔpa hwehwɛ mu pia mama ne yɛn krataa yɛda mo ase bebree na yɛne da soɔ ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo.
Natural resources are given by God to be the source of our livelihood. If we put in hard work, we will be able to eat enough despite some difficulties. You have to bring a container. Here's what the container eba insuo ni mudo. Na awase osensuo ni frasi. Na yɛn ayɛ wɔ kwan yɛfa so bɔ yɛn berɛ da biara. Na yɛde gu pan mu na afei de akɔ dwom. Atɔda de yehu ba na so sɛ yɛwɔ gyidi a Onyankopɔn ma wane na ho mmɔborɔ. MCGI Bikers, Africa Victory, Reserve Manila, Bulacan. Na yɛbɔta yɛkyekyerɛ wɔ another dwumadie de ahyehyɛ soɔ no mu sɛ ɛbɛyɛ anuanom ne mmarima nuanom maako maso adeɛ ma wo yɛn ne ade a yɛatwa no galatifoɔ nwoma no mu tinsia nkyɛmu du sɛ nyaberɛ fata nyɛ nipa nyina papa. Hindi hadlang ang layo o hirap dahil may Diyos na gumagabay. Kaya awɔ sɛ kwan ne ahokyerɛ wɔ hɔ deɛ Arontina and Members Church of God International, MCGI, Wamo free crowd the city of Kabog, and a city of Messiah, our Mopase, a Mabu and Nipa energy, Meda Onyankopɔn ase adikan. Sir Mabeshura and Amayan in Mianea and Awurade Yesu Kristo nso ase. Sadanka Onyankopɔn efrisɛ. Yansa aka mmoa ti sɛ yɛfiri mu nkyɛn. Arontina bɛda Onyankopɔn ase bebree sɛ abra yɛda so te asie ɛdeda so ɛnyera na yɛn yɛ mmoa kɛse mɔde abɛbrɛ yɛn ɛnyɛ mmabuna wɔ ha no nkwimpo mpanifoɔ a ɛwɔ ha yi yɛn ne mfasode efiri MCGI na yɛda MCGI no ase bebree wɔm sɛ anama mu ayɛ den abrabɔ mu ayɛ den nansan da so yɛhunu sɛ mɔmmerɛ ho sɛ mɔbɛboa yɛn yɛda mo ase bebree na Awurade nhyira mo pii. Ng pag-ibig na dakila, aral ni Kristo ibinabandila. Habang tayo'y may lakas, maging masikap tayo sa pagbibigay ng mama yama yaho madese yɛde de bɛbra bɛhyɛ foforɔ mfunu mu ɛno yɛn mu no ɛyɛ aseda ne yɛde ma Onyankopɔn ɛda no ase sɛ ɛyɛ ne penti ama yɛn mu so aba mfasoɔ sɛ bɛyɛ Nyankopɔn akondeɛ ketewa bi na sɛ dɛmo nyinaa yɛhunu biribi papa bi na deɛ adeɛ yɛka kyerɛ yɛn nyɔnkofoɔ no sɛ mama yɛmmerɛ ho sɛ yɛbɛboa anipa bɛma yɛnto asɔmbɔ a yɛn ho na yɛyɛ yɛn a yɛdi Awurade Yesu Kristo mmara nsɛm so yɛn ne yɛn sɛtie ma Onyankopɔn mmara abra enuhu biara enimu na sɛ yɛyɛ sɛtie ma Onyankopɔn a ɛyɛ yankasa yɛmfa so wɔ Maraming salamat sa Diyos. Sadaka Onyankopɔn bebree. Onyankopɔn na animuonyam na ayɛ yie ɛnka no daadaa.
Ikaw
Sabi sa'yo
Sumaatin po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos. Minsan pa po kami. Awurade Nyankopɔn na sumudie. Kaya ginanianom na yɛsane retɔn saa afra mu nyinaa. Baabi biara a mowɔ no. Wiase afa na nyinaa. Mamra ama yɛnhyia yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm. Na At ng kanyang tuwa ama yɛma wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ nsrɛ n'anim mmoa ne adom. Mama yɛ nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ ni. Awurade Nyankopɔn otumfuo ne wɔ kɛseɛ ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Agya yɛda wase sɛ yɛn a wabɔ yɛn a yɛfiri mmeame ahodɔ wɔ wiase. Yɛma wɔ yɛn akoma mu aseda afɔdi. Ɔwadɔ yɛn ne wɔ nipa a daa ne da nyinaa wɔma yɛhunu no yɛn abrabɔ mu. Ɛwɔ mu sɛ yɛn mu dodoɔ no ayɛ hiafoɔ. Yɛn so nni mfasoɔ. Daa ne da nyinaa wɔma yɛnya w'anim adom ne w'ahummɔborɔ. Wɔgye yɛn firi ɛho bebree a ɛtwa yɛn ho ahyia wɔ yɛn mmerɛ yi mu. Wɔma yɛn de yɛhia yɛn. Yɛgye to mu sɛ saa dɔn yi mu w'ahummɔborɔ nti yɛte sɛ deɛ yɛte yi. Wɔama yɛn akwanya pa sɛ yɛnyɛ papa. Agya yɛn nyinaa yɛba w'anim saa dɔn yi mu. Yɛpae mu ka yɛn bɔne. Na yɛn mpaebɔ ne sɛ hunu yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔfom yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ Agya hyira yɛn nyinaa. Ɛnkanka yɛn yɔnko nnipa. Wɔn a wotie saa dwumadie. Akra wɔn akoma mu wɔpɛ sɛ wɔsom wo nyinaa. Yɛsrɛ wo sɛ soma honhom kronkron ma ne mmra yɛn mfimfini. Na ka yɛn ho daa ɛberɛ a yɛgu so tie wo nsɛm. Yɛsrɛ wo boa yɛn. Na yɛntumi nte wo nsɛm ase. Na wo tumi asɛm atumi awura yɛn akoma mu no ho a. Ɛberɛ a woma yɛn akwanya. Na yɛn nyinaa yɛtumi anante sɛdeɛ wopɛ teɛ. Yɛanya akoma mu anidasoɔ. Sɛ aberɛ biara ma yɛakɔ yɛ ahomegye mu no. Yɛwɔ abrabɔ bi wɔ hɔnom a ɛdi mu a wɔasiesie ato hɔ ama yɛn wɔ ewiase a ɛrebɛba no mu. Awurade yɛsrɛ wo sɛ yi ntantɛfere yɛnyɔnko nnipa akoma mu. Na ma wɔn nya wɔ pɛpa a wɔde bɛhunu wɔ nokorɛ ase. Aberɛ a kwansidie biara ani mu. Yɛsrɛ wo tenetene yɛn. Na ma yɛnya w'anim asomdwie ne adom. Na aberɛ a yɛgu so tie wo nsɛm no. Yɛsrɛ wo sɛ nam wo tumi so bɔ yɛn ho ban. Na yɛsrɛ wo sɛ kae wɔn nkoa nyinaa. Wɔn akoma mu. Wɔn a wɔbɔ wɔn ho mmɔden ne sɛ wɔbɛboa yɛn yɔnko nnipa. Yɛwɔ gyidie ne ahotosoɔ sɛ wopɛ ne sɛ wopɛ sɛ wogye nnipa nyinaa nkwa nti. Yɛbɔ mpaeɛ ma wɔn ntoatoasoɔ a yɛwɔ mu. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn yɔnko nnipa mu. Na yɛtumi ahunu wo nokorɛ. Na yɛn nyinaa yɛate aseɛ wɔ akoma mu. Na ehunu sɛdeɛ ɛyɛ ade a wohia sɛ ɛbɛbra yɛn ho ase. Agya yɛda wase. Wɔyɛagye nkwa Kristo Yesu din mu. Amen.
Sumatin po ang kapayapaan ng Diyos, mga So, yɛnkyea ɛkɔma mo sɛdeɛ mokuro mmra dwumadie bɛsua mo tie biara wɔ wiase afa na nyinaa na kasa biara mo tie dwumadie wɔ mu no bi o yɛda Awurade ase sɛ yɛn sɛ tumi aka akwanya pɛi ɛnɛ da yi ɛnɛ ne da ɛtɔ so ɛnan wɔ Awurade Mmara Nsɛm yi adesua mu ɛnɛ yɛyɛ wɔ da na yɛbɛtoa so na yɛsua yɛn Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm yɛma mo brother Eli Soriano prɛkɔpɛ anigye da nkyea nkɔma mo nyina ma mo nyina atwe aha ne adwo sɛdeɛ mokuro mo mmaratie yɛbɛtoa so na yɛsua Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm na yɛhunu sɛ mpaɛbɔ wohoi ɛnyɛ biribi a ɛyɛ ne tara saa kɛkɛ Awurade Yesu ɛwɔ nsiesie akyerɛ yɛn ɔkwan bɛfa so abu nkotodwe abɔ mpaeɛ wɔ kwan bɛfa so akasa ɛne wɔ kwan a yɛfa so ɛbɔ mpaeɛ mama yɛnhwehwɛ mu ɛmfiri mu mpaebɔ ɛdeɛ ne wɔ mu nsɛmfua bɛn ne yɛbɛka ɛwɔ sɛ Catholic som mu deɛ mpaeɛ a yɛbɔ ne sɛ enumere adom ahyɛ wo ma ɛte sɛ ne yɛbɛto nansesɛm akyerɛ Maria deɛ di kan mama menka nkyerɛ mo sɛ mpaebɔ ɛwɔ mu nsɛm a wobɛka sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie mpaebɔ wei ɛnyɛ nansesɛm anaasɛ nkurubɔ mama yɛnkenkan Filipifoɔ nwoma ti nan nkyɛmu 6 monna nwene biribiara ɛnha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkɔtɔsere ɛne aseda ɛma mo adesere nnuru Onyankopɔn asumu mpaebɔ kyerɛ sɛ yɛde yɛbisadeɛ ɛto wɔ Onyankopɔn anim sɛdeɛ wɔ Onyankopɔn asɛm no asie ne sɛ monna nwene biribiara ɛnha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkɔtɔsere ɛne aseda ɛma mo adesere nnuru Onyankopɔn asumu mpaebɔ ɛyɛ bisadeɛ anaasɛ nkɔtɔsere sɛdeɛ ɛteɛ biara adeɛ biara yɛpɛ sɛ yɛsrɛ firi wɔ Onyankopɔn nkyɛn ɛfato abere a Yuda ɛdane wɔ yimafoɔ na ɔgye wɔn ara ne nkwa firi ne nsɛm no asuafoɔ no hia wo bi a bɛba bɛsi Yuda anan mu wɔn mo bɔ mpaeɛ yɛnhwɛ mpaeɛ a wɔn mo bɔɔyɛ mɔbɔ enumere adom ahyɛ wo ma mpaeɛ anaasɛ asomafoɔ kronkron ne ho mpaeɛ no mo bɔɔyɛ yɛnkenkan asomafoɔ eti baako nkyɛmadu no nan na wɔbɔ mpaeɛ sɛ wo Awurade a wonim nnipa nyinaa akoma mu kyerɛ baanu yi mu baako a wayi no verse 25 sɛ ɔmfa asom yi ne asomafoɔ dwuma a Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara te n'abrɛ no kyɛfa no nsom asuafoɔ du baako no na wɔnom ɛyi obi a ɔbɛba abɛsi Yuda anan mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ asuafoɔ du mmienu no dodoɔ bɛsen abaa no bio wɔnom yɛ du mmienu ɛfiri sɛ wɔnom gyina hɔ ma Israel emusuakuo du mmienu no nti ehia sɛ wɔnom yɛ asuafoɔ du mmienu Yuda ɛkɔe asuafoɔ no hyia mu a na wɔnom pɛ obi a bɛsi Yuda anan mu wɔnom hunu nipa mmienu a na wɔhyɛ fata na wɔnom bɔ mpaeɛ monhwɛ abɔɔ ne so anuanom monhwɛ mo twerɛ nsɛm no mu nso yɛne ne ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu pɛpɛɛpɛ deɛ yɛde kyerɛ mo wɔ yɛfidie no so wɔ ana ɔhwɛtie no so wɔ
no saa pepepe na watwe no twere kronkron no mu anya ye ne ye twere ye na mmom yen e wo twere kronkron no mu na wobɔ mpae sɛ wo Awurade a wonim inipa nyinaa akoma mu kyerɛ baanu yi mu baako a wayi no sɛ ɔmfa asumi ne asomafo dwuma a Yuda firi mu tare ho sɛ ɔrekɔ ɔno ara tena berɛ no kyɛfa no ensom. Verse 6 na wɔtwe wɔn so ntonto na ntonto ne bɔ Matea na wɔka no ka asomafo du baako no ho anuanom nhwe wɔn mpae a wɔbɔɔyɛ no wɔn bɔ no tɔfa wɔn ebisa deɛ wɔn ahwehwɛ wɔn amebɔ 40 days mpae bia ɛre sɛ yɛ Kristo akyiwade yɛ sɛ wɔbɛbɔ mpae akasakasa pii kwa sɛdeɛ yɛhunu no twerɛ nsɛm no mu no wɔn bɔ ade a wɔn hia no saa brɛko pɔte no mu ho mpae kyerɛ yɛn baanu yi mu baako a wɔyi no sɛ wɔmɛfa Yuda kyɛfa nsom na ntonto no ɛbɔ Mateas na wɔka no ka asuafoɔ du baako no ho ɛno nti ɛyɛ adeɛ mu da hɔ pɛfɛ sɛ mpaebɔ yɛ bisade a yɛsɔre afiri Onyankopɔn yɛne mpaebɔ asekyerɛ mfato ho wɔyere yare wobɛtumi aka ne sɛ Awurade meyere mabrabɔ mu nyɔnkoɔ ayare mesrɛw sano yadeɛ hunu yɛn mmɔbɔ etitiriw abra woni sika wode beto nnuro na sɛ woni sika wode beto nnuro mpo a utumi nti meyere benya yaresa yɛn yɛ mpaebɔ awo hia sɛ wobɛkekan nsɛm bebree bisa ne ɔhwehwɛ afiri Onyankopɔn nkyɛn saa brɛko pɔte no mu ɛfa to ba betu kwan obafiri wi mu hyɛn akɔ amonone ana obafiri hyɛn bi akɔ baabi ka sɛ Awurade wo na wonim deɛ nti a me firi fie ɛdene ma me sɛ megya me yere ne me mma hɔ ɛna kakra da so mesrɛw hwɛ wɔn so na hwɛ me nso so abra me tu kwan ɛma saa hyɛne ɛnkɔ nkonya kwanhyia ɛma nso hyɛn ana kaayi ɛnkonya kwanhyia na yɛn nyinaa ne yɛda wase bawo no twere konkone se yɛsrɛ wɔ Onyankopɔn ho ade a yɛfa aseda nka ho yɛyɛ mpaebɔ tietia yɛnsa so nka ne bio Filipifoɔ nwomati 9:6 monna enwene biribiara enha mo ho na mmom ade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ene aseda ɛma mo adesere enuru Nyankopɔn asumo yɛbɛnam mpaebɔ ne nkotosere ene aseda so ama yɛadesere anaasɛ yɛbisadeɛ aduru wɔ Nyankopɔn asumo ade nti ɛna aseda ɛka ho ɛfisɛ Kristo nkyerɛkyerɛ ne sɛ wobisa wɔ Nyankopɔn ho ade a nya gyidie sɛ wɔ Nyankopɔn de bɛma wo sɛ wɔn mpaebɔ no wobɔ no kwan a ɛtene so a wobɔ no kwan a ɛsɛ so a wowɔ gyidie ne ahotɔsoɔ sɛ wɔ Nyankopɔn bɛyɛ wabisade ama wo mpo bra wasrɛ wɔ Nyankopɔn no da no ase yɛnkenkan Mark 11:24 yɛn nti mese mo sɛ adeɛ biara mobɛsrɛ mo mpaebɔ mu no monyi ni sɛ mobɛnya na ɛbɛyɛ hɔ ama mo na sɛ mogye di sɛ adeɛ biara mobɔ ho mpae no wɔ Nyankopɔn bɛyɛ ama mo a gye di sɛ mobɛnya na ɛbɛyɛ hɔ ama mo wobɔ mpae no frigidie mobɔ mpae sɛ wɔ Nyankopɔn yɛ otwede yampɔn sɛ ade a wobɔ ho mpae no wɔn nsa bɛka ne sɛ nti ɛna wɔ sɛ woda aseɛ
Aronti ena Filipifo nwoma ne kase momfa mpaebɔ ne nkotosere ema mode sere enuru Nyankopɔn asumu. Aronti mpaebɔ kyerɛ abisade. Danso ensɔre yɛtete yɛ no wɔ no de bia yɛkɔ a ne yɛto nansesam kyerɛ wɔ Nyankopɔn. Danso wɔ Nyankopɔn nim saa ne me no mere adoma shawoma Awurade kan ho wɔ na yɛhira wo ma nyina mu nhira no yɛfum ba Yesu wei mpae. Wo mmisa hwe kana wo kasa Maria yɛhira wo ma nyina mu. Onka hwe Nyankopɔn nim na wɔ Nyankopɔn so wura mfiriye. Mpaebɔ bisade. That's what enti na wo mo kase wo na yɛhira wo ma nyina mu nhira no yɛfum ba Yesu. Sɛdeɛ ɔtɔ wɔnwom no Bluetooth connected. Entre todas las mujeres y bendito es el fruto, bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Santa María, Madre de Dios, ruega por nosotros, pecadores, ahora y la hora de nuestra muerte. Amén, Jesús. wei anya mpaebɔ nansesam na wo to akyerɛ Maria no Maria kronkron Nyankopɔn maame bɔ mpaeɛ ma yɛn ene bɔneyɛfo efiri na kwapom da yɛbɛwuo wo mom na wasa wo bɔ wo mpaeɛ na adan na wo hyɛ Nyankopɔn maame ada wo mu Nyankopɔn maame ana mo na mo kasa wɔ yɛ Nyankopɔn maame nanso adan ti na mo hyɛ ne sɛ ɔmmɔ mpaeɛ ma mo abra a wɔsɛ mo amu na mo bɔ mpaeɛ yɛn Kristo Mmara Nsɛm ɛwɔso Kristo ni biara ɛbɔ mpaeɛ eni kwan sɛ yɛde yɛasɛdeɛ kɔtɔ Maria so sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma yɛn na abra wakekan wɔn nsɛm sɛ Maria yɛ Nyankopɔn maame no wo hyɛ ne sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wo na onsan so kora nyayo bɔ mpaeɛ ma yɛn ne bɔneyɛfo efiri ne kɔpem da yɛbɛwu nti Maria no deɛ ɔnyɛ hwee sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wɔn kɔpem da wobɛwuo Maria no amu kura ewu onyampo nsɔreyɛ na bra Maria ewu no sɛ wo hyɛ ne sɛ wɔmmɔ mpaeɛ ma wo da biara kɔpem da wobɛwu a Maria ntumi nyɛ ɛfiri sɛ Maria ewu a wonya nsɔre mfiri a wofuo mu yenye nyane a wofuo mfiri owuo mu yɛ obi biara wu yɛ wɔ Kristo mu ne benya ne da etwato mu ano ne yɛfrɛ ne sɛ wu sɔreyɛ ɛwɔm sɛ Maria wu deɛ na so ne nyina atwa moda so bɔ mpaeɛ ɛka kyerɛ ne sɛ Maria kronkron Nyankopɔn maame bɔ mpaeɛ ma yɛ ne bɔneyɛfo efiri ne kɔpem da yɛbɛwuo woda so yɛ ɔde bɔneyɛ ni ano ne mpaeɛ da ne yɛbɔ yɛ ɛtene ana sɛdeɛ twerɛ kronkron no sie twerɛ kronkron no se mo na anwene biribiara ɛnha mo ho na mmɔmade nyinaa mu momfa mpaebɔ ne nkotosere ene aseda ɛma mo adesere enuru Nyankopɔn asumu ɛno nti mpaebɔ de ɛyɛ bisadeɛ
enye nansesem towo na se otowa so beto nansesem a emfaso bi ani so ɛhwɛ Onyankopɔn enim mpae a yɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ nsɔre ahodoɔ ne nitwerɛ kronkron mu ɛfato David fasuo bɔ mpae ma yɛn ɔsono hwene bɔ mpae ma yɛn apamadaka bɔ mpae ma yɛn na wɔn nso agye so bɔ mpae ma yɛn ɔsoropono bɔ mpae ma yɛn anapansoroma bɔ mpae ma yɛn ayarefoɔ yaresafoɔ bɔ mpae ma yɛn abɔnefoɔ dwane kɔhyɛbea bɔ mpae ma yɛn wɔn a wɔwɔ no werɛ kyekyerefoɔ bɔ mpae ma yɛn akristofoɔ boafoɔ bɔ mpae ma yɛn abɔfoɔ hema bɔ mpae ma yɛn abusuatire hema bɔ mpae ma yɛn agyifoɔ ne asomafoɔ hema akuninimufoɔ hema wɔn a wɔka wɔn bɔne hema emabunu hema ahotefoɔ nyinaa hema ɔhema onyin sene yabra bɔne biara ni ne ho ɔhema de na kɔsoro rosary kronkron no hema asumdue hema Nyankopɔn dwama a oyi wiase bɔne firi wɔn so Awurade gye yɛn Nyankopɔn dwama a wɔfa wiase bɔne efiri wɔn so bɔmpae ma na de na adeɛ baako waka mɔma yɛn bumfu mikromfoɔ katolikfoɔ yi mɔma yɛ bumfu deɛ yɛsua no wɔ twerɛ kronkron no mu mpaebɔ ne sɛ yɛsrɛ wɔ Nyankopɔn hɔ adeɛ yɛmɛto nansesem yɛmɛka nsɛmhunu ɛna adeɛ biara ehia wɔ saa brɛko pɔte no mu no ɛno ho mpae na wɔbɛbɔ mfato ho ebi a wɔba abedidi ɛfiri sɛ yɛwɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm sɛ yɛbedidi na yɛpɛ sɛ yɛduane no ho ntema yɛ nea katawani mmara kakra Awurade meda wase wadom a wode ama yɛn yɛsrɛ wo sɛ hyerɛ aduane yi so ma yɛn na mfa apɔmudene mmere yɛn yɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu ɛwɔ Nyankopɔn ne mmara nsɛm sɛ yɛbedidi a awɔse yɛbɔ mpaeɛ te sɛ Kristo ansa na yɛbedidi anabɛma nkurɔfoɔ aduane adi no na ɔbɔ mpaeɛ odi ka bɔ mpaeɛ yɛn kenkan twerɛ nsɛm a wɔ Matthew nwoma eti dunum ankyɛmu aduasa nsia na ɔfa paano enso ne empataa no na wɔda ase na wɔbu de ma nasuafoɔ no nso de ma nkurɔfokuo no na ɔne nasuafoɔ no ba bedidi no wɔbɔ mpaeɛ na wɔfa paano nson no ne mpataa no na wɔda ase na wɔbu de ma nasuafoɔ no nasuafoɔ no nso de ma nkurɔfoɔ akuakuo no te sɛ yɛbedidi a awɔse yɛbɔ mpaeɛ awɔse yɛda wɔ Nyankopɔn ase sɛdeɛ twerɛ kronkron ne ka no wɔ Timoteo nwoma edikan etinan ankyɛmu enan na Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na sɛ yɛde asedagye a ɛne yɛn sɛ yɛkyiri biribiara ɛfiri sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho Nyankopɔn abɔdeɛ biara yɛ sɛ yɛ prekonam sɛ yɛ suhwiri sɛ yɛ monko nketenkete sɛ ɛyɛ abebeo sɛ yɛ nantwinam sɛ yɛ akokɔnam sɛ yɛ wudwanam sɛ yɛ ansumu nantwinam ansa na wobedidie no Kristo hyɛ Kristofoɔ sɛ yɛmmɔ mpaeɛ Nyankopɔn abɔdeɛ nyinaa yɛ na ɛni kwan sɛ yɛkyiri biribiara ɛfiri sɛ wɔde Nyankopɔn asɛm ne mpaebɔ na ɛte ho ano nti aduane a yɛba abedie no sɛ yɛbɔ mpaeɛ a wɔ Nyankopɔn ahyira so na suafoɔ no ansa na wɔn bedidi no wɔn bɔ mpaeɛ Awurade Yesu Kristo ansa na obedidi no di kan bɔ mpaeɛ wɔda wɔ Nyankopɔn ase yɛn ne nneɛma a ehia sɛ yɛte ase yɛfa mpaebɔ ho mpaebɔ ɛyɛ bisadeɛ a yɛbisa firi wɔ Nyankopɔn nkyɛn bisadeɛ anaasɛ nkotosere a wɔde to wɔ Nyankopɔn anim Awurade mesrɛ wo boa me nneɛma mu
ayɛ dene ama me adwuma sɛm ayɛ dene ama me ehia sɛ me yɛ adwuma na manya sika tumi ahwɛ me yore ne me mma ansa na wobɛfiri wo fie no esane sɛ wokɔkɔpɛ adwuma ɛnanan abunyanya bi wonua bompa yɛ nsa Awurade boa me na mempɛ menkonya adwuma na womfiri fie kora nkɔ wo kwan no na Onyankopɔn di w'anim dada wadi w'anim kan dada Onyankopɔn re enyaw wɔn a wɔgye no die na wɔbɔ ne mpae no hɔ na wɔsɛ yɛn ngidie na Onyankopɔn de abrɛ yina wayɛ krado sɛ wɔbetie yɛn mpaebɔ afei asɛmisa ne sɛ dabɛn na wɔsɛ yɛbɔ mpae ebinom de ɛda wɔn di wɔn na wɔda nko ana wɔbɔ mpae anaasɛ da wɔn yade nko ana yɛbɔ mpae anaasɛ wɔwɔ amanneɛ bi a ɛna wɔkae Onyankopɔn bɔ mpae na sɛ nipa yɛ da wadɔɔso a na bɔhyɛ ne nso yɛ bebree na so sɛ ne ho tɔ no na wonya apɔmudene a sɛ ɔbɔ Onyankopɔn din kora dane abakɔsɛm ɔbɔ Onyankopɔn din kora yɛ dene wontumi kora mmɔ Onyankopɔn din wɔ nabrabɔ mu ade ntere sɛ hwee hia no enni kwan sɛ ɛba no saa wɔ yɛn tebie mu sɛ yɛ ahokyerɛ mu o sɛ yɛ ahotɔ mu o awɔ sɛ yɛhunu kwan bɛfa so abɔ Onyankopɔn mpaeɛ awɔ sɛ abrɛ ni abrɛ nyina yɛ ne Onyankopɔn edin sawosoɔ yɛn enye dene sɛ yɛbɛte ase wɔ yɛ mmere mu ɛnyɛ no korɛ sɛ tɔda na sɛ wo wura firi wo phone na asɛ de adekyeɛ no ankɔ yi amaw asɛ ne wabra ba yɛ basa adentira ɛforo sɛ yɛwɔ nipa binom hɔ no ma wodɔ wɔn a wɔpɛ sɛ abrɛ nyina wo ne wɔn ɛkasa ɛwɔ w'ahomatorofoɔ so nanso Onyankopɔn deɛ ohia ahomatorofoɔ ana ohia phone biara de hia ne sɛ wobɛbu nkotodwe abɔ mpae na wobetie wɔ mpaebɔ ɛnɛ yɛmmerɛ mu enipa bebree no akutakuta wɔn phone da mu nyinara nanso wɔn kae Onyankopɔn yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a wɔn kae Onyankopɔn wɔ nabrabɔ mu wɔbɔ mpae mpere baako pɛ bosome ana afe ɛkankabra ne ho akyere no na mmom sɛ ɔnya amane a ɛna ɔfrɛ Onyankopɔn na sɛ ne ho tɔ ne wie a ɔnkaa da kora wɔbɔ Onyankopɔn din adane abakɔsɛm nti dabɛn na wɔse yɛbɔ mpae sɛdeɛ Awurade Yesu Kristo na bebuo no sie ɛwɔ Luka nwoma etidun wɔtwe ɛnkyemu baako Luke 8:1 na obu wɔn bebi de kyerɛ sɛ etwa sɛ enipa bɔ mpae da wɔmmrɛ ho wɔtemufuo bi tena kuro bi mu a onsuro Onyankopɔn nanso ɔmfɛre nipa na wokunafuo bi nso tena kuro no mu na wɔbaa ne nkyɛn sɛ buatan gyeme metamfo ensem na wampene mano kyare kakra na akyire yi ɔka ne tirim sɛ mensuro Onyankopɔn na memfɛre nipa deɛ danso okunafuo yi ha menti mebu atan mama no na wamfa ne ba ɔba ha daa no amedwan me ho na Awurade se montie deɛ wotemufuo a wɔntene yika hwɛ Kristo ɛnam ababuo so ɛma yɛ ne hwɛsoɔ bi wotemufuo bi tena ase a na onsuro Onyankopɔn no wɔ mu nipa nso na okunafuo bi kɔ wotemuafoɔ ne nkyɛn ka sɛ ɔntɔre ma no wantie no wampene nanso sane sɛ daa wokunafuo no ɛkɔ ne nkyɛn ti ɔte aseɛ sɛ ɔbɛtɔre ama no Awurade Yesu Kristo ka sɛ montie deɛ wotemufuo a wɔntene no kan asɛm no awie yɛ ne sɛn ɛwɔ nkyɛmu nson na Onyankopɔn sɛ wɔtɔ ne bo ase kyɛre wɔn ho enso a ɔremmu atɛn enye wɔn a wayi wɔn a wɔsufrɛ no awia ne anadwo no ana na sɛ wotemufuo a wɔntene no abu atɛn agye wokunafuo no a Onyankopɔn no a ɔnyɛ wotemuafoɔ a wɔntene na wɔyɛ wɔtene ne ni no
Onyankopɔn ɛyɛ wɔtene ni na Onyankopɔn na ɔrentɔre enye wɔn a wosufrɛ no awia ne anadwo no. Mohuni ana. Ano nti ehia so yɛ bompa yɛ da biara. Awia ne anadwo abra yɛ nyai. Yɛn so yɛ adefoforo a wɔn a wɔn yɛ novenas ne nte aseɛ. Wɔn bɔ 40 days mpaɛbɔ ɛka adekoro no a bama yɛn kenkan Tesalonikafoɔ nwoma di kan etinum enchemu dunso mo nyai mpaɛbɔ da. Mo nyai mpaɛbɔ da. Na Catholic sɔfoɔ ɛkenkan saa atwerɛ nsɛm yi a wɔn de amammerɛ bi aba a wɔn sɛ ɛyɛ 40 days mpaɛbɔ na yɛka asɛm koro no ada biara na sɛ mo nyai mpaɛbɔ da no asekyerɛ ne sɛn mama yɛn kenkan Timothy nwoma ɛtɔ so 2 eti baako nkyɛmu 3 mɛda Onyankopɔn a mefiri ahonimpa mu mesom no sɛ maagyanom no asese mɛkae mo daa wɔ mempaebɔ mu awia ne anadwo. Enti sɛ yɛnya mpaebɔ da no ɛkyerɛ sɛ da biara enti Nyankopɔn asafo yi mu Church of God asafo yi mu no yɛsɔre anɔpa ansa na ɛbɛyɛ adwuma biara wɔse yɛbɔ mpae. Anwummere ansa na yɛbɛda no yɛmmɔ mpae bio. Ebia na wote wo dam wote wo fie na damu nyina wo so nim niye ebesi abusua bi kɔdae ade akyin yɛ kae bi betwi fa wɔn fie ne so ma ne wɔn nyina wuye abusuafoɔ bi nso ewiemuhyɛn tetɔ wɔn fie ne so ma ne hye ɛno nti ayade yɛ ho hia sɛ ansa na yɛbɛda no damu nyina de kyie nyina Onyankopɔn ahwɛ wo so asɛ Awurade yɛda wase sɛ wabɔ yɛn ho ban adekyie nyina na wama yɛn adeɛ biara yɛhia. Ɛnɛ da yi agya yɛda wase wɔ tema ma yɛn. Yɛsrɛ wo hwɛ yɛn so abra yɛkɔ akɔda hwɛ me ne me yere ne me mma so yɛda wase wɔ Yesu din mu amen. Mpaebɔ tietie bi se nanso ɛyɛ ade kɛseɛ wɔ Nyankopɔn anim na sɛ wɔsɔre a kasa Awurade meda wase sɛ wahwɛ yɛn so anadwo mu nyina ɛwrese binom kɔdaeɛ a wansɔre bio wɔsɔn da yɛbɔne fa mu wuye yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn ho ban ɛda wase so sɛ wahwɛ yɛn so anadwo mu nyina ɛbraba ma yɛn da foforo ne akwanya foforo yi bɛkɔyɛ adwuma bebegya mabusua hɔ mesrɛ wo hwɛ wɔn so abra me ni wɔn nkyɛn yɛn free ehu nyina mu yɛn free ɛnebɔneyɛfo wɔ nsɛm yɛn free yadeɛ korankoro mu agya yɛda wase bebree wɔ wo dɔba koro no din mu yɛn mu ne mpaeɛ ntie a yɛbɛbɔ akyerɛ wɔ Nyankopɔn na yɛde yɛwerɛ ahyɛ ne mu yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn ne mpaeɛ da biara na yɛntumi yɛ ade kɛseɛ wɔ yɛabrabɔ mu. Ɛno nkyerɛ sɛ yɛka sɛ enyae mpaebɔ da a wɔbɛbɔ mpaeɛ akasakasa pii kwa kansɛm koro no ada biara na sa adekyee nyina ɛno mfa ne sɛ novenas bɛnana ewuye ne mpa mɔbɔ ma ne din de tie so Fernando na da edi kan no ɔmɔbɔ mpaeɛ sɛ hunotie so kra mɔbɔ na fa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory hunotie so kra mɔbɔ na fa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory hunotie so kra mɔbɔ na fa ne bɔ ne kyɛ no wɔ purgatory na afɛ mu wia yɛ na agya wɔ soro odi ho nti yɛ ne de eno mary adoma hye wo ma ne yɛ ka asɛm koro no aka na me ya be mu aketewa nti na ma metumi twene no mo ka nyina gu mitiri mu no ahye ahweniye apon kese bompa ye maye David Fesio bompa ye maye nti me kai saha no me nyina free brother me ya be mu aketewa na so anya no ne ade ye wotwere kronkron no mo mpaebɔ de awo se eye ne wo pese wo ka anya kyenkyene ma wo nsɛm nya kakra bi enkeka kansɛm kro no a Onyankopɔn onye obi a na so asie Onyankopɔn onye obi a ne nte ase ye na empo sɛ ahum kɛseɛ bi bɔkora no a te sɛ na meka kyerɛ mo da edi kan na yehie mu no
metonyo bi kire mo se obeto dwom ka se megidi se ehom kase ne mframadende ne akire mpae ketewa bi a wobɛbɔ no megidi se ebetie obi a wo ba bi kase bi ɔte asem biara na sɛ impo ehom bi ɛbɔkra no a wonyankopɔn te ɛwo nhia sɛ wo mpaebɔ no wobɛka ne tententene twerɛ konkono sɛ wonyankopɔn wɔ soro na wo de ɔwɔ asase so enti ma wo nsɛm nyɛ kakraa bi ɛma wa no nya worɔworɔ na ma wa koma nso empentem emma asɛm bi mfi wonyankopɔn anim na wonyankopɔn wɔ soro na wo de wɔwɔ asase so enti ma wo nsɛm nyɛ kakraa bi bɔne tɔfa na ne nyɛ tietie da sɛ wo rebɔ mpae a enkasa pii kwa sɛ abosomsomfo na wɔhwehwɛ sɛ wɔn kasa tentenenti wɔbetie wɔn enti mo nyɛ sɛ wɔn na mo agya nim die hia mo ansana mo abisa no impo ansana mo bɛka asɛm no na wonyankopɔn te ase yɛ dada ɛno nti mpaebɔ de yɛbɔ de tɔfa yɛmmɔ ne kyenkyene na ka de hia wo anyɛ sɛ bɛka asɛm baako aka anɔpa ne anadwo abra wunyae mpaebɔ da abra yɛda so te ase yɛnyae mpaebɔ da ɛmaare mfiri sɛ wobɛbɔ mpae yɛn ne wɔtwerɛ kronkron no mu yɛna sɛ misa ne sɛ yɛbɛsi dan ne yɛnya hotɔsoɔ sɛ wonyankopɔn betie yɛn mpaebɔ ana yɛn mpaebɔ no kora wonyankopɔn atie bama yɛn kenkan Timothy ngoma ɛtɔ so mienu ɛnkyemu aduonu mienu 2 Timothy 2:22 dwane free emabunu bere mu akɔno ho na di tenene gidie ɔdɔ ne asumdwie a ɛka wo ne wɔn a wo free akoma mu tie mu frɛ Awurade bomu no akyi obi a ɔfrɛ wonyankopɔn etwa sɛ wo free akoma mu tie mu yɛ na de ne akoma mu tie afrɛ sɛ wo frɛ wonyankopɔn na sɛ wakoma mu wɔ fi a wɔbɔ mpae a wonyankopɔn tie mama yɛnkenkan Petro ngoma di kan etimi ensan ankyemu 2:12 na de wɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no ma no enyi ne tɛkyerɛma emfiri bɔne mu ne nano na anka ɛnaada asɛm ma no nkyiri bɔne na ɔnyɛ papa ma no hwehwɛ asumdwie na woni akyire ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne yɛn ɛfɛ dodo ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na naso Awurade aso abue Awurade aso abue ama wɔn mpaebɔ na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne ɛno nti sɛ deɛ wɔbɔ mpae no ɛyɛ no mabɔne bi a na so kuta kɔmabɔne a yɛn kyerɛdeɛ baako pɛ na sɛ ipo wɔbɔ mpae awia ne anadwo kora no a wonyankopɔn ontie wo na sɛ wonipa no akoma mu wɔ a sɛ ne nnwuma yɛ bɔne a ɛnyɛ adeɛ betumi asi da sɛ wonyankopɔn betie no twerɛ konkon ne ka sɛ abɔnefo afɔdeɛ yɛ Awurade akyiwadeɛ na tɛɛfoɔ mpaebɔ deɛ yɛ n'ani sɔdeɛ babu sɛ meti dunum kyemu wɔtwe n'ani sɔ sɛ wɔtene ne bɔ mpae a nti sɛ deɛ bɛyɛ a yɛbetie yɛn no ɛyɛ adeɛ ho behia sɛ yɛbɛnya akoma mu tie ɔwɔtene Paul ka kyerɛ Timothy ɔse wɔne wɔn a wɔfiri akoma mu tie no bɔ mu frɛ Awurade no akyi na sɛ yɛfiri akoma mu tie mu ɛfrɛ Awurade no kyerɛ sɛn montie
Asomafo nyuma tieri no nan chemu dunsia Acts chapter 24 verse 16. Na yemu na meso me ho mehwe. Say menya ahonimu a enifo Nyankopɔn ne nipa fam da. Ɛno nti ɛyade a ɛwohia se ye na honim ye na koma efi biara enimu wo Nyankopɔn anim ne nipa fam abre biara ye bɛbɔ mpaye no sɛ wo biribi etia Onyankopɔn ana wo biribi tia wo nyonko nipa a obɔ mpaye a Onyankopɔn ontie ana Onyankopɔn tie ye ne mpaebɔ ne senti ehia se yenya akoma mu tie adentira montie ne wo nipa akoma mu maate ngoma etidunum enchemu dun Matthew 15:19 kra no se na akoma mu na adwenemane awudisem ayefasem adwamansem awifosem adanse kurumu ne abosusem firi. Verse 20 yenum ne eneyoma egu wo nipa ho fi na sa wode ensa wa hohoro didi a engu wo nipa ho fi kra kronkron mu anu yie ho da ho pefe ase na akoma mu na adwenemane awudisem ayefasem adwamansem awifosem adanse kurumu ne abususem firi yenum ne eneyoma egu akoma no ho fi Arenti na Onyankopɔn ka no wɔ Jeremia nhoma etidunson enchemu nkron Jeremia 17 verse 9 akoma wo hoyi eye na adaase ne ade nyina na eye nsɛmmɔne pa ara hwan na wobenyamu ahunu ye enchemu du me Awurade na mehwehwɛ adwene mu na meso akoma mehwɛ na mema wo biara sɛdeɛ na akwan tie sɛdeɛ ne ne yoye aba no tie na ye yade mu da ho pefe Onyankopɔn tumi hunu akoma no mu hwan no benyamu ahunu ye akoma no ye nkontompo ne sina de yina kransam foforo mu wo twera kronkron ne mu no akoma no ye dadafo akoma no ye nkontompo akoma no ye dadafo akoma no ye nada sene ade nyina na obiara intumi hunu moju wo Nyankopɔn pe eroti na sa wo bompaye na sa wakoma mu no obuwafu wo yere ana wo kunu wotane wo yere ana wo kunu wo fa wo yere ana sa wo kunu achi ebresa akoma no mu na adwamansem awifosem adwenemane adanse kurumu awifosem ana sa atoro efiri sa na manyina wa akoma no mu na sa wo bompaye na sa sa na manyina wa akoma mu a na sa wo ne wo nyonko nipa ya aka wo ne ne kontokwa anuanom wo mpaye no a wo bɔ no wo mmɔ ntungu kwade enye mpaye hunu ana Onyankopɔn tie ade ba ko a awo se yete ase sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo Onyankopɔn betie ye ne mpaye bɔ ne no mama yente ye na koma mu Arenti wontumi fiti prakope enkobɔ mpaye ehia sɛ wonya akoma amutie mfato ho moya warefo okunu ne wɔyere na sɛ moya aka na mompɛsɛ mo bɛbɔ mu a mofiri sɛ Onyankopɔn betie mo mpaebɔ mama yɛnkenkan Petro ngoma edikan etimi ensanche mu nson 1 Peter 3:7 okunu nom mone won entena ne mudie mu saa ara sɛ ɔyere ne ade a ne ho nyɛ den na muni woni se won enso ne moye enkwa adom no wadidifuo bi na mompa ebo kwan ansi ba mo twa mo hunu ye enuanom kra kronkron se okunu nom mo ne moyere nom entena ne mudie mu saa ara se oyere ne ade a ne ho nya den na muni woni asema se fa ni die ma woyere no kyerɛ se wobehunu ne mmɔbɔ emmɔ no emfa wona mmɔbɔ no emmɔ ne twɛdeɛ entia mu ngu ne so engu n'anim ase wɔ badwam ana nipadɔm anim
fa ni die ma wo yore sɛ wo yore ne ade a ne ho nya den na mpaebɔ kwan ansi ɛno nti sɛ wo mpae na sɛ wotirimu aden wo bɔ wo yere tirimɔden a wo mpae wo Nyankopɔn tie anuanom ahunana fa ni die ma wo yore sɛ wo yore ya ade a ne ho nya den sɛ wɔn enso ne mo yɛ enkwa dom no adidifuo bi na mpaebɔ kwan ansi okunu ne wo yore mpaebɔ ano kwan si enkanka sɛ wɔbarima na mfa ni die ama ne yere a ɔbɔ ne yere atirimɔden ɔnɔ ne yere ɔfa ne yere akyi sɛ ne yere ni hɔ a ɔde foforɔ bɛsia nan mu saa ara so na wɔbaa no nso teɛ na sɛ wo yere no nso wunni nokora ma wo kunu a na sɛ wo bɔ mpae a wo Nyankopɔn tie ma wani kura na so kura so wo Nyankopɔn betie o yɛn Nyankopɔn asɛm ya kyerɛkyerɛ mo saa ne omayi sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛsɛ asɔfoɔ no ɔmo sɔre ɔmo sɛ yɛ mɔ mpae na mo fiti prɛkɔ pa bɔ mpae eni kwan sɛ ba ne sa tebea bi a wo mu na ɔbɛbɔ mpae ana sɛdeɛ wo tebea wo mu tie biara na ɔbɛbɔ mpae ana daabi wo Nyankopɔn no yi mpae bom wo Nyankopɔn tie abɔnefoɔ mpae bɔ bɔma yɛ mmɔso bio Yohane ngoma John 9:31 na yɛnim sɛ wo Nyankopɔn entie adebɔneyɛfoɔ na sɛ obi fɛre wo Nyankopɔn na wɔyɛ deɛ ɔpa ɔno na otie no ɛno nti wo Nyankopɔn tie onipa onkuta akoma bɔne ɛno nti Paul yɛne ne yɛka kyerɛ no ɛbra yɛfrɛ ne ba asafoni mu kyerɛsɛma medin kan kyerɛ mo wɔ asomafoɔ nnwuma etia de dumienu nkyɛmu dunsia Acts 22:16 na afei adɛn na wɔrekyinkyim wo ho sɔre ma wɔmmɔ wo asu ɛnworo wo bɔne na bɔ Awurade din sɔre ma wɔmmɔ wo asu afiri sɛ asu bɔ mu ɛne ɛhohoro wo bɔne gu na bɔ Awurade din na sɛ wonya bɔ asu a yɛde wo bɔne nyinaa bɛkyɛ wo wobɛtumi abɔ Awurade din wobɛtumi abɔ mpae anya gyidie ne arehyimu sɛ wo Nyankopɔn betie wo mpaebɔ abra yɛde wo bɔne akyɛ wo mama yɛnkenkan brasosam ngoma ɛtɔ mmienu etinson nkyɛmu dunan 2 Chronicles 7:14 na sɛ memma no bɔ medin wɔ no so wɔ ne berɛ wɔ no ho ase na wabɔ mpae na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔ nakwan mmɔne no so a mɛnso mɛfiri wɔ soro matie na mede wɔn bɔne akyɛ na masa wɔ n'asase no yadeɛ yɛnom ne nneɛma a wɔ Nyankopɔn ahwehwɛ wɔ se na sɛ memma no bɔ medin wɔ no so wɔ no berɛ wɔ no ho ase na wɔbɔ mpae na wɔhwehwɛ m'anim na wɔsane firi wɔ nakwan mmɔne no so a mɛnso mɛfiri wɔ soro matie ɛno nti yɛnom ne nneɛma wɔ Nyankopɔn hwehwɛ firi yɛn ho ansa na wɔtie nyɛ dene sakyera w'adwene firi wɔ bɔne mu sane firi wɔ kwan mmɔne so sɛ wɔma ne firi wɔ bɔne na firi wɔ kwan mmɔne so na wɔbɔ mpaeɛ wɔ Nyankopɔn betie wɔbɛnya ahotɔsoɔ sɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛ mpaebɔ deɛ di kan ansa na wɔ Nyankopɔn betie yɛ no yɛni kan te yakoma mu ansa ɛno nti ɛna yɛsua Kristo mmara nsɛm na sɛ yɛnsua saa nneɛma yi a yɛnkwa na dodo a yɛakɔ nsɔre na yɛasɛ ne nsɔre bebree mu no yɛgye di sɛ yɛbɔ mpaeɛ abra a yɛtwɛn wɔ Nyankopɔn mpaebɔ emu a yɛanaase n'ano yie na so wɔ Nyankopɔn ntie o sɛdeɛ ɛbɛyɛ wɔ Nyankopɔn betie yɛn no awɔ sɛ yɛn so di kan yɛsɛ tie ma no ansa awɔ sɛ yɛsɛ tie ma no awɔ sɛ di kan te yɛn akoma mu ansa ɛno ne ade di kan wɔ asubɔ a twerɛ kronkron no ɛkyerɛkyerɛ mu mama yɛnte yɛn akoma mu mama yɛnyi
bɔne nyinaa ɛmfiri na akoma mu ansa na yɛabɔ wɔ Onyankopɔn mpae. Mama yɛnkenkan Efesofoɔ nwoma 10:31. Ephesians 4:31. Mama wonyi yawudie nyinaa ne kokobɔne ne abufuo ne anokurokuro ne abususɛm ene bɔne pɛ nyinaa ɛmfiri mumu. Na sɛ wono saa no me yɛhyɛ wakoma mu ma abufuo wɔtane kokobɔne anokurokuro abususɛnka saa no me nyinaa wakoma mu na abɔ mpae a ɛma wani kura na so sɛ Onyankopɔn betie. Opa akofre wiase ahotefoɔ nyinaa bra Onyankopɔn tie o. Ye ne ade wɔtwerɛ kronkron mu de wɔtwerɛ kronkron mu no ɛyɛ nokore ɛnyɛ nipa adwenkyerɛ ɛnyɛ asɔfo adwenkyerɛ ɛnyɛ atoro ɛne daso a asɔfo de ma wɔ nasafo ma ɛwɔ Yesu din mu. Ɔmo bɔ mpae sɛ wɔ Yesu din mu na so wɔtebea wɔ mu no ɛnyɛ tebea papa ɛne ma bɔne no a na wɔwɔ akoma mu nti hia sɛ wakoma na yɛtim. Mama yɛnkenkan Yohane nwoma ɔkwan bɛ ne betumi afa so ate yɛ nakoma mu. Yohane nwoma 10:23. Ensema manya aka kyerɛ mo nti mo ho anya afi. Asema maka kyerɛ mo nti mo ho anya afi. Ensema ya aka kyerɛ mo nti yɛ ho afiri. Enti deɛ bɛte yɛ nakoma mu no yɛ Nyankopɔn asɛm. Ɔkwan bɛ nso mama yɛnkenkan enwom eti wɔ ha dunkron enchemu du baako. Psalms 119:11. But the one say makura makoma mu na manya wo ho bɔne bi. Wo Nyankopɔn asɛm no ɛna ɛbɛte yɛ nakoma mu te sɛ semina. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ betumi ate yɛ ho no. Awɔ sɛ oposa semina no. Na mmom sɛ wode wontade ne kogu baabi a wobɔ mpae a wode watade ne to baabi no amfa semina ohora usi sɛdeɛ ɛmfiri. Adekoro no ara saa na Nyankopɔn asɛm tie. Wo Nyankopɔn asɛm no te nipa ho. Na mmom sɛdeɛ ɛbɛyɛ betumi ate wo ho na dwira wo no ma ho kwan ma ne wura wakoma mu. David sɛ mede wo nsɛm makora makoma mu na manya wo ho bɔne bi. Anonti ehia sɛ yesua Kristo Mmara Nsɛm yi. Ɛfiri sɛ wobɛsi dan na wode Nyankopɔn asɛm no asie wakoma mu abra wonim Nyankopɔn asɛm koraa. Wasafo mu no yɛwɔ nsɛnkyerɛnne ahodoɔ bebree no ane yɛyɛ ɛwɔ Yesu din mu ɛwɔ Yesu din mu. Nanso wakoma mu nte. Nyankopɔn asɛm no yɛ nsua. Nyankopɔn asɛm na bɛte yɛn ho nti yɛhia Nyankopɔn asɛm no na te nipa ho. Ɛno na wɔse yɛde hyia akoma mu na yɛde yɛ adwuma. Mama yɛmfa nhyɛ yɛtirim. Yɛbɛtie Nyankopɔn asɛm. Yɛde bɛsie yɛ nakoma mu na afei yɛde ayɛ adwuma. Petro nwoma a edikan eti baako nkyɛmu aduonu mmienu. 1 Peter 1:22. Monte mɔkora ho nokora setie mu. Ahoteɛ no ɛwɔ setie mu. Monte mɔkora ho nokora setie mu. Henko wɔ nuada nkontompo inimu mu. Yene nokwasɛm a yɛbɛyɛ setie sɛdeɛ ɛbɛyɛ ne ho bɛteɛ. Nokwasɛm bɛn. Yɛnkenkan Yohane nwoma eti dunson nkyɛmu dunson. Yɛwɔ no kronkron wɔ nokora mu na wasɛm yɛ nokora. Nokora no ɛyɛ Nyankopɔn asɛm. Na wate wo kra ho ɛwɔ nokora no setie mu. Anaasɛ wayɛ setie ama Nyankopɔn asɛm. Nti betie wo Nyankopɔn asɛm te sɛ ne yɛyɛ yɛkan afitwera kronkron no mu. Na afei monyi mfa nsie mu akoma mu na momfa nya adwuma. Monni so monye setie emma. Nyankopɔn ensɛm ben na yɛde besie yɛ nakoma mu na yɛn ho atumi ate. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ ase yɛbɔ mpae a wo Nyankopɔn atie yɛn. Nyankopɔn ensɛm ben ɛne yɛde bɛhyɛ yɛ nakoma mu. Ɛne yɛ ne mpaebɔ wɔ biribi yɔ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛ nakoma mu bɛteɛ na wo Nyankopɔn atie yɛn. Anuanom mo deɛ muntie. Timothy nwoma ɛtɔ so 2. Eti 2 ɛnkyɛmu dunkron 2 Timothy 2:19. Danso Nyankopɔn nyina so otim hɔ pintin. Kura nsɔano yi. Awurade nim wɔn a wɔyɛ ne deɛ. Ɛne
ma obiara wɔbɔ Awurade din entwe ne ho mfiri deɛ ɛnte ne ho. Obiara a ɔbɔ mpae no ehia sɛ oyi ne ho firi deɛ ɛnte ne mu. Ma obiara wɔbɔ Onyankopɔn din no. Kristo din no ma ne nte ne ho mfiri deɛ ɛnte ne ho. Deɛ di kan ɛwɔ sɛ yeyi yɛn ho firi deɛ ɛnte ne mu. Twe ho firi bɔne mu. Ye ho firi mmarasɛm mu. Gyae sɛ wo ne mma deda bebrebe no. Gyae kyakya ne bɔ. Yɛbɛyi yɛn ho afiri wiase akɔnɔ mu ne honam akɔnɔ mu. Yɛbɛte yɛn ho afiri saa nneɛma yi ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yakoma mu betumi ateɛ na Onyankopɔn atie wo ɛbɛrɛ a wobɔ mpae. Na afei bɔne bɛn ɛde yɛbɛyi yɛn ho afiri ho yi. Yɛkenkan Galatifoɔ nwoma no mu kyemu 19. Na honam enwuma no daadi pefee ɛne adwamammɔ, efi, ahohwie, abosonsom, adutuo, ɔtanne, akayɛ, ahoɔya, abufuo, apɛreapɛreɛ, kunisum, mpaapaemu, nitan, ensaboro, agobɔne, ne deɛ ɛtete saa. Yɛnom ho na merebɔ mo kɔkɔ. Sɛdeɛ mebɔ mo kɔkɔ kane no sɛ wɔn a wɔyɛ saa nneɛma yi re-nya Nyankopɔn ahenni no. Anuanom yɛwɔ no ma bebree no a na wɔ hɔ a yɛbɛyi afiri mu honam nnwuma no. Honam nnwuma no adwamammɔ, efi, ahohwie, abosonsom, adutuo, ahohwie, amfato ho waware. Na so ne kɔn dɔ ɔma foforo anaa deɛ ɔpɛ mma nyinaa. Obi a waware Nyankopɔn ma ho kwan sɛ nipa mmer enware. Yosef ne Maria wareye, David wareye. Nanso sɛ wɔne obi foforo yere, o de wɔn twitwi bi foforo yere a yɛfrɛ no ahohwie. Ase ahohwie, abosonsom, adutuo, abayifuo a wɔn tu aduru ane akɔmfuo. Ɔtane, akayɛ, ahoɔya, abufuo, apɛreapɛreɛ, kunsum, paapaemu. Yɛwɔ mmaa binom wɔ hɔ nom a warefo de bia ne wɔtwe ne nkunu. De bia ne wɔtwe ne nkunu. Ebinom tumi twe ne nkunu atwe ne nyinaa ho ne nkunu. Baama ne ka sɛ, wo de wotwe mmaa nyinaa ho ne nkunu, wotwe ne nkunu ama kɔtɔ baa kora bi kora wobɛtwe ne ho ne nkunu. Yɛ nsɛm a wɔn ka SRI akapampanganfoɔ ta kan so de wotwe ne nkunu ama wotwe mmaa nyinaa ho ne nkunu. Nti kɔtɔba so kora wobɛtwe ne ho ne nkunu ana. Kɔtɔba wotwe ne ho ne nkunu. Yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no asaa na wɔte o. Ɔmotwe ne nkunu ama yɛyɛ honam akɔnɔ, abufuo, ɔtane, akayɔ, ahoɔya, anibrɛ, honam akɔnɔ bɔne, nnwuma bɔne ahodoɔ. Saa no ma nyinaa yɛyɛ bi a yɛbɔ mpa no gu kwa. Ehia sɛ yɛyi saa no ma yi firi mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ akoma no ho bɛteɛ. Na sɛ akoma no mu te a yɛn tɛtrɛma nso ho bɛte. Mama yɛn kenkan Matthew ngoma etidu mienu nkyemu aduasa mmiɛnsa. Matthew 12 verse 33. Mama dua no nye dua pa na n'aba yɛ aba pa. Anaasɛ mama dua no nye dua bɔne na n'aba ayɛ aba bɔne. Na dua no aba na wɔde hunu dua korɔ. Verse 34. Ihuritia mma moyɛ abɔnefoɔ yi. Mobɛyɛ dɛn yɛtumi aka nsɛmpa. Na deɛ ayɛ akɔma ma abusuo no na ano ka.
Awurade Yesu Kristo kan na bebuo mu sɛ madua no nyɛ dua pa na n'aba yɛ aba pa. Madua no nyɛ dua bɔne na n'aba yɛ aba bɔne. Ɛfiri sɛ dua no aba ne odi hunu dua koro. Ehuritia ma ɔka yɛn kyerɛ Yudafoɔ na wɔyɛ n'atamfo no. Moya abɔnefoɔ yi, mobɛyɛ dɛn atumi aka nsɛmpa. Na deɛ ayɛ akoma ma abusuo no na ano ka. Na sɛ akoma no yɛ akoma bɔne a ɛfiri sɛ no ne dua no. Deɛ bɛfiri w'anumu aba no nso yɛ bɔne, ma dua no nyɛ dua pa. Ano ne tɛkyerɛma no nso bɛyɛ papa. Nanso nea ɛwɔ akoma no mu no yɛ ade bɔne a deɛ bɛfiri tɛkyerɛma no mu anaasɛ ano no mu aba no nso yɛ bɔne. Ɛno nti na ɛka no wɔ Luka nwoma 18:45 Luke 6:45 ɛse onipa pa firi ne pa a waboaboa ano n'akoma no mu na wɔyi ade pa adie. Na onipa bɔne firi ne bɔne a waboaboa ano n'akoma no mu na wɔyi ade bɔne adie. Na efiri deɛ ayɛ akoma ma aborosoɔ no mu na ano ka. Deɛ ayɛ akoma ma na abusuo no ɛno na wano bɛka. Sɛdeɛ bɛma bɛte aseɛ. Mama mɛma mo nhwɛsoɔ. Sɛ obi yɛ kyakyabɔni a n'akoma ɛpɛ kyakyabɔ. Wɔde ne ne nkasa. Mɔdeɛ mo nkasa afa kyakyabɔ ho. Wɔne ne bɛyɛ baako sisi ɔbɛpa w'asɛm sisi yɛ. Wɔpa mo nka kyakyabɔ ho asɛm adekyeɛ nyinaa. Na ne bɛgye wo ho. Na wobɛhunu nea ɛwɔ n'akoma mu. Ɛmfato ho ɛmabunu ana ɔbɛbunu bi a mmarima anum ɛsɛ ne pɛ. Wɔpɛ sɛ wohunu bɛrima a wɔn akoma mu a ɔpɛ no. Wɔde yɛ ɛne ne nkɔ kasa. Mate sɛ Dani ɛsɛ opɛ o. Dani deɛ mempɛ no. Mate sɛ Efren so ɔsɛ wɔpɛ o. Ne Efren. Ani o. Wobɛhunu sɛ Efren wɔpɛ. Wobɛhunu sɛ ɔbɛka ne ho asɛm saa. Ne ɛwɔ n'akoma mu no ebɛfiri n'anumu aba. Saa na Kristo kaeɛ. Deɛ ayɛ akoma ma na abusuo no ano no bɛka. Onipa pa firi ne pa a waboaboa ano n'akoma mu na wɔda nnepa adie. Na onipa bɔne nso firi ne bɔne a waboaboa ano n'akoma no mu na wɔda ade bɔne adie. Na efiri deɛ ayɛ akoma ma aborosoɔ no mu na ano ka. Ɛno nti sɛ wakoma mu te a ɛne w'anumu nso bɛte. Sɛ w'anumu te na wɔtɛkyerɛma ho te a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn ɛbɛtie o. Na mmom sɛ wakoma yɛ bɔne a na sɛ wɔtɛkyerɛma nso yɛ bɔne a na sɛ wodi atoro a nnaadaa nko a nyaatwewosɛm nko a ɛna wɔwɔ akoma mu a wɔbɔ mpaeɛ a Onyankopɔn tie. Sɛdeɛ twerɛ kronkron no seɛ nyame na mekaeɛ. Na sɛ wakoma na wadwene nyinaa yɛ bɔne a deɛ bɛfiri w'anumu aba no ɛyɛ nnaadaa ntoro nkontompo Onyankopɔn ntie o. Mama yɛnsan so nkan ne bio. Petro nwoma edi kan tim yɛnsan kyɛmu do 1 Peter 3:10. Na deɛ ɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no ma no nyine tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na nka nnaadaa asɛm. Ma no nkyiri bɔne na wɔnyɛ papa. Ma no nhwehwɛ asomdwie na wɔni akyire. Ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na n'aso abue ama wɔn mpaebɔ. Na Awurade ani sa wɔn a wɔyɛ bɔne. Mpamɔtwe Onyankopɔn asɛm na mu nna hɔ anaa. Ɔsɛ na deɛ wɔdɔ nkwa na wɔpɛ sɛ wɔhunu ɛnapa no. Ma no enyi ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka nnaadaa asɛm. Ma no nkyiri bɔne na wɔnyɛ papa. Ma no hwehwɛ asomdwie na wɔni akyire. Ɛfiri sɛ Awurade ani wɔ wɔn a wɔtene so na n'aso abue ama wɔn mpaebɔ.
na n'ani sa wana wɔyɛ bɔne nti yɛ wɔ gyidie ne ahotɔsoɔ sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛ n'akoma mu bɛteɛ yɛ n'ano nka nnaadaasɛm na nka abususɛm no sɛ wode wano di dwuma a wode wano bɔ wɔ Onyankopɔn ne mpaeɛ na sɛ wano ɛnyɛ ano bɔne deɛ a ɛne wobɔ mpaeɛ wɔ Onyankopɔn bɛtie na ano bɔne ɛne akoma bɔne nsunsuanso bɔne bɛn ne nya no nipa mpaebɔ so montie Yakobo nwoma atimi yɛnsa nkyɛmu nsia James 3:6 na tɛkyerɛma nso yɛ wugya tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛ nakwa mu a ɛyɛ deɛ ɛntene ɛde nkekayɛ keka nipadua nyinaa na ɛsɔ nkwa nkyimiye a ɛtwa ne ho firi awoɔ mu no na ɛfiri amanehunu kuro no mu na wasaa no. Verse 7 na ntɔteboa ne ntakraboa ne mmoa wɔwea ne mmoa ɛwɔ po mu su nyinaa nnipa de wɔn so dwodwo wɔn na wadwodwo wɔn na tɛkyerɛma deɛ onipa biara ntumi anwodwo no ɛyɛ adebɔne a ɛyɛ rɔmfo a awuduro ayɛ no ma ɛno na yɛde hyira Awurade ne agya no ɛno ara nso na yɛde dome nnipa a wayɛ wɔn Nyankopɔn suban soɔ anokorɔ no ara mu na nhyira ne nnome firi me nuanom ɛnsɛ sɛ yɛnom ba saa ɛni kwan sɛ ba ne saa sɛdeɛ ɔte ne Yakobo ɛsie asɛ ano no mu na yɛyie mpaebɔ ne nhyira firi anokorɔ no ara mu na nsɛmmɔne firi ɛni kwan sɛ ba ne saa tɛkyerɛma no yɛ wugya mahunu ogya ɛbea yɛ ogya ketewa bi na so betumi ahye kwaeɛ beretuo saa ara so na tɛkyerɛma no so teɛ tɛkyerɛma no so yɛ ogya ɛyade ɛntene de nkeka nipadua nyinaa na ɛsɔ nkwa nkyimiye a ɛtwa ne ho firi awoɔ mu no na ɛfiri amanehunu kuro no mu na wasɔ ano na ntɔteboa ne ntakraboa ne mmoa wɔwea ne mmoa wɔ po mu su nyinaa enipa de wɔn so dwodwo wɔn na wadwodwo wɔn mahunu nokore ɛno nti na mɔhwɛ yɛ wabi ne mutumi dwodwo gyata hempo sumu bonsu tumi ma wɔn dwodwo yɛma wɔn di asa kraman ne mmoa wahodoɔ mpo fish mpo nipa tumi de wɔn so dwodwo wɔn na so tɛkyerɛma no deɛ obiara ntumi ndwodwo no ɛyɛ adebɔne a ɛyɛ rɔmfo a awuduro ayɛ no ma ɛno na yɛde hyira wɔ Nyankopɔn ne agya no ɛno ara nso na yɛde dome nipa a wayɛ wɔ Nyankopɔn suban soɔ anokorɔ no ara mu na nhyira ne nnome firi me nuanom ɛnsɛ sɛ yɛnom ba saa ɛno nti anuanom ɛyɛ ade yɛ wohia yɛasɛm tene fa mpaebɔ ho yɛnyampo ɛnkasa mfa Kristo mmarasɛm foforo ho yɛnyankɔ asɛm ti foforo so yɛgu so a yɛkasa fa mpaebɔ ho yɛn yɛ asɛm ti a ɛso sɛ wobɛbɔ mpaeɛ a ehia sɛ wote tɛkyerɛma ho kane ansa ɛwɔ sɛ wote dua ɛyɛ akoma no ho ɛwɔ sɛ wote kwan a wofa so kasa wobɛyi naadaa ne nkontompo afiri w'abrabɔ wobɛyi naadaa ne nyaatwomsɛm afiri wo mu yɛwɔ tɛkyerɛma bi wɔ hɔ no ma yɛ nyaatwom sɛdeɛ Tagalog kasa bebuo no ɛsie ɔde n'ano na aka nanso n'akoma ɛyi no ma n'akoma apo no kyerɛ sɛn deɛ wɔka no nyɛ nokorɛ tɛkyerɛma no sɛ ane na so akoma no sɛ daabi tɛkyerɛma no sɛ daabi na so akoma no sɛ ane ɔno a na ɛdaadaa ne ho no wɔgyimi ne ho yɛwɔ nipa bi mu hɔ no ma saa na wɔteɛ wɔn akoma ɛka naadaa asɛm saa akoma koro yi ara wɔde daadaa no na wɔde twa nkontompo no ɛno koro yi ara na wɔde bɛbɔ mpaeɛ ɔhwɛ a Onyankopɔn bɛtie monwene ho anuanom mo ankasa mu mo ho aten Onyankopɔn bɛtie ano anaa tɛkyerɛma a ɛka nyaatwomsɛm anaa
anaasɛ akoma a ɛboa pae ne ho sɛ ɛpa ahohoyɛ sɛdeɛ Tagalog anwumfoɔ twerɛfoɔ no twerɛ balactas ɛdɛn na balactas kan wɔ nua biology balactas sɛ wɔde anigyeɛ ne sɛdeɛ anim ahyia wo a na sɛ wɔgye wo ahohoyɛ wo so a hwɛ wo ho so yi ɛwɔsɛ bia na ɔyɛ wo kokwa mu tamfo ɔno na ɔne wo bɛko watwerɛ yɛn wɔ balactas ne ngoma mu Phalantes laura yɛwɔ nipa binom wɔ hɔ no mu a wɔhyia wo wɔde anigyeɛ sɛdeɛ ne hyia wo daso wɔn akoma mu de nyatwom nsɛm nko na ahye mu ma nsɛm a wɔn keka no mu bi anya nokorɛ ɛno nti ehia sɛ yɛhunu Nyankopɔn ne nsɛm a wɔhyɛ yɛde sie yɛ n'akoma mu de di kan yɛnyi naada mfiri yɛn mu ɛnka naada asɛm nka atorosɛm sɛdeɛ wɔn kyɛ ne Petrosie no ma no yɛ ne tɛkyerɛma mfiri bɔne mu ne nano na anka naada asɛm ɛde mbio ɛna wɔsɛ yɛ kae Baate ngoma eti num enchemu ade asanson Matthew 5 verse 37 na moma mo ane nye ane na dabi nye dabi na de abro yen suwo no firi bɔne mu moma mo ane nye mo ane mo dabi nye mo dabi na se woka se ane na se dabi o se dabi nso ye ane a ene firi bɔnsam efiri bɔne mu nti wɔkwan bɛ na wɔsɛ wɔfa so kasa montie Yakobo ngoma eti num chemu dumienu James 5 verse 12 na menuanom yene mo nyina akiri no monka ntam monka wɔsoro ana asase ana ntam biara na mama mo ane nye ane na mo dabi nye dabi na mo anhwe atemu mu yɛn ade mu da hɔ pefe Awurade Yesu Kristo ade wɔ ne nasuafo no ɛkyerɛkyerɛ ne sɛ yɛbɛyɛ anokɔfoɔ ɛwɔ yɛn kasa mu wo kasa ane a ma wo ane nya wo ane na ma wo dabi nya wo dabi na mo anhwe atemu mu ɛmfato ho ewu a metua wo ka awɔsɛ wo ma wo nsɛm da hɔ den awieyɛ ɛna wobetua na wɔtwe no awieyɛ bosome no awieyɛ anaasɛ afe no awieyɛ ana wiase awieyɛ onipa no na kɔ banku n'ani da so sɛ wobetua ne ka ɛmfato ho sɛ wonim sɛ wontumi ntua nipa no ka ebe wontumi amfa akatua na ma ansa na bosome ne bewu no konua ne nkyɛn sɛ menua ade a mani da so sɛ mede betua wo ka no mensa nkae na sɛ mensa ka metua wo ka mesrɛ wo fa kyɛ me mama yɛni nokorɛ sɛ woka sɛ daabi a ɛwɔ sɛ yɛ daabi woka sɛ ane ɛwɔ sɛ yɛ ane wobɛba wobɛkɔ ɛdeɛ na ɛwɔ sɛ woka o mɛba o megyidi paa sɛ mɛba o mɛba mɛkɔ gyidi ɔsɛ o gyidi kra medobiri bia wasan so kra mpo kantam eni kwan sɛ yɛ kasa saa sɛ de bɛ yɛ mfa yɛ ntɛkyerɛma na yɛ ano nya bɔne ntia wɔ Nyankopɔn no yɛn ni ade a wɔsɛ yɛyɛ yɛn kenka Yakobo eti na nkyɛmu dumienu James 4 verse 13 na afei mo mo a mo ka sɛ ɛnɛ ne wɔkyena yɛbɛkɔ sɛɛ ne sɛɛ kuro yi mu akɔdi hɔ afe na yɛatɔ atɔn na yɛnya mfasoɔ na nso mo nim deɛ ɛbɛba ɔkyena na mo nkwa ne deɛ ɛfiri sɛ mo yɛ huhura a ɛyi ne ho kakra na afei ɛyera na emom anka ɛsɛ sɛ mo ka sɛ Awurade pɛ na yɛnya nkwa a yɛbɛyɛ yɛn anaa yɛn mama yɛn kasa sei ɛfiri sɛ yɛnim deɛ bɛsi kyina yɛnim yɛn nkwa mekae mabusuani bi na ne ba no ɛka sɛ maame ade asa wo abɔ anadwodu baako na adan na woda so no aduane ɛna ɔsɛ mɛba fish a yɛde vinegar no ano wodidi fried rice a ɛɛdɛ
ɔkyena anɔpa ɛrenti no menoa nam yi ato hɔ enti ɔno anam ne to hɔ ade kyenyɛ no wanya bi ani wantumi mpo ani ɔso da yɛ bɔne no owu yɛ wɔ ne nam yenim ne yɛbɛsi kyena ebisa wo sɛ wɔbɛba na mfato ho ka sɛ ane sɛ yɛ wɔ Nyankopɔn pa mɛba never sɛ wonnim ne yɛbɛsi kyena da bɛn na wobɛtua meka sɛ yɛ wɔ Nyankopɔn ne pa October bosom da no awiye ana sɛ afe no awiye metua woka yɛn a diso ma wo ane nya wo ane na wo daabi nya wo daabi na manhwe atem wɔ mu saa no wo Kristo ni tie o Kristo ni en fiti prakopen kasa keke owo ani die nsɛm ka ɔka biribi a ɔbɔ ne ho modene sɛ wɔbɛyɛ anya sɛ bia ɔbɛkeka ne wɔpɛ nanso wɔnyɛ na adwene sɛ ɔbɛba ɔbɛka sɛ ane sɛ ɔnyɛ na adwene sɛ ɔbɛba ka nokra na kyerɛ wo nua o kafura menyine sɛ metumi aba sɛdeɛ bɛyɛ wɔmfa n'ani nto wo so ɛyɛ sɛ wɔmfa n'ani nto wo so sɛ wɔbɛba na mpofiri mu waba n'ani bɛgye sɛne sɛ wɔbɛhyehyɛ bɔ sɛ wɔbɛba nanso wɔmaaye na woni nokore wɔbɔni nokore wɔ mɔbɛ nkora makomu wɔtɛkyerɛma no ɛka na ada asɛm nyaatwomsɛm wɔ mu yɛnum nyinaa yɛ akwansideɛ ma mpaɛbɔ enti ama wɔ Nyankopɔn intie yɛn sɛ wɔ Nyankopɔn hunu sɛ ɛnaada wɔ wakoma mu a na wanu mu a ano no anasa tɛkyerɛma no ɛte sɛ munim ɛmmoa nyinaa yɛbɛtumi adwodwo wɔ na so tɛkyerɛma no onipa bɛrɛ ntumi dwodwo tɛkyerɛma no na sɛ onipa bɛrɛ ntumi dwodwo tɛkyerɛma no a ha nyɛ hwɛ deɛ wɔma yɛ ma wɔ Nyankopɔn dwodwo yɛ tɛkyerɛma ɛno ne ade wɔtɛ na yɛ akobo na wɔ kyerɛkyerɛ onipa ntumi nkyerɛkyerɛ wo sɛ de nokura ma wo nsɛm ɛne ɛma Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ yɛn wo maame wo papa wo yore wo kunu wo nanfonom wɔn ntumi nkyerɛkyerɛ wo sɛ hyɛ wo tɛkyerɛma so ɛne ma Nyankopɔn wasɛm no nkyerɛkyerɛ yɛn ɛfiri sɛ tɛkyerɛma no ne yɛde bɔ mpaeɛ ɛwɔ sɛ yɛhunu yɛn tɛkyerɛma no sɛ tɛkyerɛma papa yɛ tɛkyerɛma bɔne sɛ deɛ ɛbɛyɛ a wo Nyankopɔn ɛbɛtie yɛn mpaebɔ ɛfiri sɛ nokore tɛkyerɛma ɛne nokore akoma nenam montie mabusɛm ɛti aduasa baako ɛnkyɛmu aduonu nsia Proverbs 21:26 Proverbs 21:26 obuye na no nyansa mu na adɔyɛ nkyerɛkyerɛ wɔ ne tɛkyerɛma so yɛn ne ade a ɛtene ɛwɔ sɛ yɛyɛ sɛ yɛbue yɛ n'ano a yɛmmue yɛ ano wɔ nyansa mu adɔyɛ nkyerɛkyerɛ wɔ yɛn tɛkyerɛma so wɔ tɛkyerɛma no ɛnyɛ abaa yɛwɔ nipa binom wɔ hɔnom a wɔn tɛkyerɛma te sɛ abaa ehia sɛ adɔyɛ nyansa ɛtena yɛn tɛkyerɛma so yɛbɛbue yɛ ano na yɛakasa a ɛwɔ sɛ yɛfiri nyansa mu kasa yɛn ne ade a Nyankopɔn wasɛm no hwehwɛ firi yɛn nkyɛn ɛnaada asɛm biara ni mu nyaatwomsɛm biara ni mu anabo apayɔdeɛ biara ni mu sɛ wakoma ɛka nokore a wɔtɛkyerɛma so bɛdi nokore sɛ wɔbɔ mpaeɛ a wobɛtumi anya ahotɔsoɔ sɛ wo Nyankopɔn ɛtie o na ade papa biara ni wiase a yɛte mu yi kyɛne sɛ wobɛnya anidasoɔ bɛsɛ wo Nyankopɔn ɛtie wo mafa ehu bebree mu na sɛ wowɔ Nyankopɔn bi obɛtumi adwane akɔ ne nkyɛn a ɛyɛ na atenka ne yɛ sononko mpere pii no na mebɛn wuo ɛfiri sɛ Church of Christ asɔfoɔ no dumienu kyeme brome ɛwɔ Pampanga yɛgyemeto ayaresabea bɛyɛ na wɔtwe na manalo asafo no
ana Church of Christ asafo no asofo omo taa me omo kita bafo sekan Onyankopɔn ne mo ne na homo bro me ho tɔ me benagu anan tadlak ahom ba be kyere me mmarima bi omo hya posifo ntaade saabre no na yo the first Philippine Constabulary sabra me wo benagu an American sempano wo ho ever say na ndi padodo no a etie wo ho na awanfo anase asrafo enna me person ba bachim na assembly man na ma ho kwa ma manfa manko sanko ma ho kwa ya nka sese kura nka mawuda dada ever say na wo mo nye aposifo wo mo kwaje wona asafo ma a wo camp Aquino a wo ye asrafo no ntaade se wo Nyankopɔn eka wo ho a aye ehumremu amane hunu bremu wo Nyankopɔn ebejo te se manalo asafo no Church of Christ asafo na asofo onum ebo me no me bompa ye ka se Awurade enyame ho ewse me nkwa na menam wo kyere me se wo me kwhye da bi mabɔ me na me bompa ye wie ne mpofiri ma me abere bi hunu se ne ye bɔ me ene wo tiatiem esremwa na okrofo ne hu bɔ wo no odwane ye se wo wo Nyankopɔn na wo betumi de wo ho ato ne so wo abrabɔ mu a eya na ye sononko amane hunu mremu agimeto ayaresa bia wa pilot ne moja mroso ko fem eko 60/30 me wedi nyina hyase se eye tuntum ara wonne abrana mentumi home no meka se Awurade hunu me mmɔbɔ eno pane ade meka man kansem pi meka se Awurade hunu me mmɔbɔ na biribi nyunyu bi abefa me ho amma moja mroso no eba afem omo de mekɔ malolos Onyankopɔn ne mo wane na homo brum ampa ye tie wa bi na me boye meka se Awurade boa me mentumi home me wonte hyewa na Nyankopɔn ejeme da biara po bepem na da bia me hunu se wo Nyankopɔn hunu me mmɔbɔ ade kwana na meka ye ne me sua hunu na so wo Nyankopɔn na bibia da musunu ko wo Nyankopɔn de ho beto ne so a here ne gye ne yeso ko da krome ne me nana bagai ana na ka me ho na yete kai mu mpofiri mu na ka ne gina kwantempɔn kase yeso ye gina ye frese kai bi tai epaaye na ye gina ka na chi nti ye ka ne gina semaka kra chiri no na kai kase bi free ye chiri eba ete ka no ekan mienu etaleye na animu ni akire no eka ya mia eka ye mia na dade afia bi hwire kai ni banka be wo machiri metie maka se Awurade hunu me mmɔbɔ na kai ni ginae wana hunu sa akwanhia no na wo mfuru se nipa kora wuwum every say kai na animu ene master cave kai no wachi mene na no emu biara ho antiti Onyankopɔn ne mo na homobum hwehwe ne nyina paapae me na ka se nana ade na asi na wada me na so na wadi be ye mfie nan ana se mfie num metie mo ka se Awurade hunu me mmɔbɔ na dade ya na ebe wo machi no ejinae kai mienu anya akwanhia kai na wa animu no agina ena ne wache ne so aka yemia ne si animu no ye ne de mehunu ye mesua hunu ye nkyerɛkyerɛ ye ne sɛ wo Nyankopɔn bi ebetumi asu afrɛ no ahokyerɛ enamu a Onyankopɔn re empa ye da ye wo Nyankopɔn bɔhye watwerɛ ye wo Hebrifo ngoma ti du miensa enkyemu no Hebrews 13:5 mo emma sikani bere emma mo abrabɔ mu na mo ani enso de ye mo wo efrese wono ara ka sɛ mere nya wo na so mere empa wo da na Onyankopɔn na wo kasa no wonni atoro ɔse
na mere empa na mere enya wo nso da na sɛ nim sɛ de asigye wo Onyankopɔn di ne enya gide ne arehwemu wo Onyankopɔn mu a na Yesu frɛ wo Onyankopɔn a Onyankopɔn ne pɛbɛyɛ hɔ mere enya wo na mere empa wo nso da ɛno nti ɛyade ebuhia sɛ yɛbɛsua hunu kwan pa yɛfa so bɔmpaye yɛn ne yɛ nakodeɛ wɔ abrabɔ yi mu yɛde dwane kɔhyɛ bia wɔ abrabɔ mu ne no na sɛ nim sɛ de ɛsebɔ mpaye ne yɛnim Nyankopɔn nkyerɛkyerɛ a ɛno na ɛwɔ sɛ te yɛ nakoma ne yɛ ntɔkyerɛma ho na sɛ yimpo yɛ bɔmpaye a wobɛtumi anya hotɔsoɔ sɛ wo Nyankopɔn bi wɔ hɔ a wɔbɛtie yɛ ne mpaebɔ na so yɛwɔ nneɛma bi wɔ hɔ no mu ahia sɛ yɛbɛhyɛ yɛ ntɔkyerɛma so afiri bɔne mu yɛbɛgyaa nya atwemsɛm yɛbɛgyaa torodie yɛbɛgyaa dansekurumudie yɛbɛgyaa naadaa yɛbɛgyaa ntorodie ɛnama bɔne atɛkyerɛma no yɛ nyinaa yɛbɛyi yɛn mu nyinaa afiri yɛn mu atorɔ yɛbɛyi afiri hɔ mama yɛnkenkan Ephesians 4:25 Efesofoɔ etinan ɛnkyɛmu aduonum enti munyi atorɔ ntwene na wo biara ini ne nyɔnko no korɛ ɛfiri sɛ yɛn ho akwaa munyi ɛnaada ɛntontwene munyi atorɔ ntwene yɛbɛyi atorɔ ato atwene mama yɛnyɛ atorofoɔ ɛnti sɛ wɔn a wɔfrɛ wɔn ho sɛ kristofoɔ wɔn akeka atoro sam nko a yɛ kasa mama yɛ ni nokore eni kwan sɛ nya atwomsɛm biara ba mu eni kwan sɛ bo apayɔdeɛ biara ba mu sɛ yɛ ane daabi na eni kwan sɛ yɛ di atoro asa yɛ bɔ wo Nyankopɔn mpaeɛ a watie yɛn enuanom mo de mo nhwɛ o ya asɛm te ne fa mpaebɔ ho nanso ehia sɛ yɛn nipadua nyinara ɛne wo Nyankopɔn asɛm no ɛbɔ abira ɛyɛ baako sɛdeɛ ɛbɛyɛ yɛbɔ mpaeɛ a wo Nyankopɔn atie yɛn tɛkyerɛma yɛn akoma na yɛn adwene so ade a yɛyɛ no ehia sɛ ne nyina nam ne kwan so mpaebɔ ɛyɛ asɛm ti yɛware enuanom nhwɛ wo Nyankopɔn ɛkyerɛkyerɛ yɛn wɔ kwan yɛfa so kasa ɛfiri sɛ tɛkyerɛma no a yɛde di dwuma no ana yɛde kasa no saa tɛkyerɛma no korɔ no ara na yɛde yi wo Nyankopɔn ayɛ da sɛ yɛma yɛn tɛkyerɛma ho kwan na sɛ nkwankyimiyɛ anabɔnsam de nkwankyimiyɛ ɛsɔ so a ɛno na wɔde bɛbɔ wo Nyankopɔn mpaeɛ ana wa wohwɛ wo Nyankopɔn betie wo ana mama yɛn kenkan bi James chapter 3 verse 6 Yakobo ngoma etimi ensa nkyemu nsia na tɛkyerɛma nso yɛ wogya tɛkyerɛma yɛ wiase bi wɔ yɛ na kwa mu a ɛyɛ de ɛntene adenkekanya kekan ne pedua nyinaa na sɔ nkwankyimi a etwa ne ho firi awo mu no na eframa ne ho kuro mu na waso ano tɛkyerɛma nte sɛ wogya ketewa ɛwɔ tumi kɛse wa hoɔde ne kɛse etumi yɛ nneɛma kɛse Oja ketewa betumi ahyɛ kwaye mu a mama yɛnkenkan Yakobo ngoma etimi ensa nkyemu no James 3 verse 5 Saara na tɛkyerɛma nso yɛ wogya akwa Saara nso tɛkyerɛma nso yɛ ɔhonam akwa mu ade ketewa nanso ɔhoa na ho ade kɛse yɛ ho Oja ketewa nso monhwɛ kwaye kɛse a ebetumi aso ɛyɛ oja ketewa bi o da so betumi ahyɛ kwaye kɛse monhwɛ ne esi yɛ wɔ Australia, America, California. Abra wogya hwase sɛ ɛhyehyɛ no. Ɛyɛ ketewa bi na ɛde hwase. Ɛyɛ de ketewa bi na ɛde hwase so de amane abra nipa. Saa na tɛkyerɛma no teɛ. Ɛyɛ de ketewa nanso ɛyɛ ne ma kɛseɛ. Ɛpa kyerɛ sɛn. Tɛkyerɛma no bɔnsam enunu tɛkyerɛma no. Bɔnsam anase ambane hunu kuro nunu no yɛntɛkyerɛma no bɔnsam betumi asi yɛntɛkyerɛma no kwan na adi atoro na yɛbo apayɔdeɛ na daadaa foforo na yɛnya atwomsɛm sɛde bɛyɛ no mpaebɔ no ɛbɛyɛ kwa ade nkyerɛ fo sɛ yɛmmerɛ yi mu mpo wanhwɛ wo tɛkyerɛma de wobɛkɔ bɔnsam gyem
Mama yenken kan Matthew 12 verse 36. Na mesemo say asemhunu biara enipa bɛka no bebu ho akonta atemuda. Asemhunu biara enipa bɛka no bebu ho akonta atemuda. The Kristo nkyerɛkyerɛ yina. Ana wose di say na kuma Awurade din ene amanfo de Nyankopɔn din eye asredeɛ. Oh brade, oh brade, oh my God, oh my God. Ene ne de Nyankopɔn din eyi concert. Ukɔ dwom a Mr. Tomatoes ne boy. I am fish ne boy say, hey, fish keko. Brother na nam na ne boy dini say, and na wo bo wo Nyankopɔn di wo nam ne boy di so Nyankopɔn na ton nam no. Wo Nyankopɔn atwade, de obo wo Nyankopɔn din kwa no. Wo Nyankopɔn emma wo mfa wo ho totoroto. De obo wo Nyankopɔn din kwa no. Wo Nyankopɔn ma ne mfa ne ho ni. Eno nti Mama yɛmfa yɛn tɛkyerɛma no ɛmfa anidie ma wo Nyankopɔn yɛmfa wo buo ma wo Nyankopɔn mama wo yi wo concert wo yɛ wasere sɛm a ɛmfa wo Nyankopɔn di ni agoro ɛnhware foforo mu no yɛ mo kyerɛkyerɛ mo saa ne mɛyɛ na ɛnom a muti yɛ ka kyerɛ mo mo asafa mo firi mu ba yɛ na da bia yɛ bɔ mpa yɛ ka sɛ ɛwɔ Yesu dɛbɔ saa no wo mo bɔ no mama yɛnhyia Kristo Mmara Nsɛm Yenano yɛde yi wo Nyankopɔn ayɛ no mama yɛmfa ni atoro mama yɛmfa ni yɛnyɔnko nipa atem mama yɛmfa nnome afoforo tɛkyerɛma no yɛde bɔmpa ne mfa nnome nipa mfa mmodua mama yɛmfa ya no ni atem yɛwɔ tɛkyerɛma bi wɔ hɔ no ma no na yɛde bodua dua bronko a na wɔ mu Enome nkuan na guso mama yɛmfa yɛn tɛkyerɛma ɛnyɛ saa ne ɔmɛ mama yɛmfa yɛn tɛkyerɛma na yɛano ni saa adwuma ɛte sei ɔkyena Nyankopɔn yɛ adwuma bɛsua no mapia fa tɛkyerɛma no ho ɛna yɛsua hunu nneɛma a wuhi a ɛyɛ Nyankopɔn asɛm ɛni kwan sɛ yɛdaada nyɔnko nipa ɛni kwan sɛ yɛbɔ apayɔde ɛni kwan sɛ yɛnya atwom ɛni kwan sɛ di atoro mama yɛnte yɛn nakoma ne yɛn tɛkyerɛma ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ wo Nyankopɔn bɛtie yɛn mpaebɔ Ochena say wo Nyankopɔn pa yebeto wasa asmuti so enoma papa ben na edem faso bebre na say yesua kwan pa yefa so bo wo Nyankopɔn mpa ya enfaso ben ene de bebre enuanom say wo Nyankopɔn bi wo ho no mo betie ye ne mpa ye bobra ye bɔ mpa ya emu nhira no Eyade wontumi mfa de foforo bi atoto ho so mampanyin bi tie wo akosem a eye wade eyade kese ma obi owotumi etie wo a eye nimonyam hwema wo na se wo Nyankopɔn etie ye ne a sika ana hunyade biara ni wo betumi de atoto ho emfa ton wo dofo bi yade o wa amaniem bompaye na wo Nyankopɔn ebetie wo mpaebɔ na wontumi mfa sika biara so ntoto ho yewie mu hye na nke benya kwanhia wo Nyankopɔn mo wone na ho mobrom no ewie mu hye afofo na waka me ho no mo mfa ho mpo me de na ma adwene ho na ye nam kwan so ye kɔtwere konkran de siase na yewie mu hye no pete kese bi kɔhye mu engine baako epaaye ehye sane pete kɔhye mu nti bohu se moja akwadada dada afidie na no yewie mu hye ni twa ne ho awie mbɛyɛ semadu no ntimi bisa se na ade na yensi fam yetumi nsi fam efrose wo si fam no wa nsi fam bɔkwa eja bɛtɔ wie mu hye no mu nti na hia se ɔhyenkani ne no nom fa anwo ɛwɔ mu wɔ na ye twa ne ho awie mbɛyɛ semadu no kɔpem se fa anwo ɛwɔ wie mu hye no mu nyina ɛnonom yɛ na ebesi fam no odum gyakuo ayaresafo bebre ebetwa ye ho ahia na so na wie mu hye fofo na wɔtemo na bi nim passenger fo na bi nim na meda wo Yakopɔn se ka se Awurade se ma wie ye ni a mintumi mpopo meti na so sente saa meneda so no se ma ye mu biara mpira
Onyankopɔn ɛmo ane na homobrum fa ngo no no moye no anaasɛ ngo wo mu no moye besi fam ba bisa so na da wie mu hwɛ no atwitwa ne ho saa de na yɛnsi fam na menim sɛ ko si fam prakopa agya betum ɛbɛ sɛ eni kwan sɛ fa ngo no dɔɔso wɔ hyɛn dɔɔso saa na agya betum na yɛbɛduru ana yɛbɛsi fam no na manfo pii no atwan Nyankopɔn ne mo na homobrum no emu biara empira ɛfrɛ ewiemuhwɛ no besi fam bɔkɔ yɛwɔ Nyankopɔn bi a yɛbɛtumi de yɛ ho ato ne so na sɛ wɔ Nyankopɔn yi a asomdwe kɛseɛ nko a na benya na akoma mu na sɛ yɛhyia amane a wɔ Nyankopɔn bi wɔ hɔ a wobɛtumi de wɔ ho ato ne so wɔ Nyankopɔn sɛ mɛre nya wo na mɛre empa wo so da ɛno ne ade a mɛkyerɛkyerɛ mo kwan pa yɛfa so bɔ mpa yɛ wɔtwerɛ kronkron wɔkyena mama yɛnto wɔ saa asɛm tii so bɛne da so ne sɛ bɔbɛsane aba brother Daniel bio yɛda mo ase bebree sɛ maba bɛka yɛ ho wɔ ɛne de yɛ subɔ nkyerɛkyerɛ yi mu yɛreto nsa frɛ mo kyena bɛyɛ da ɛtɔ so enum a yɛsua Awurade Mmara Nsɛm anaasɛ yɛ na subɔ nkyerɛkyerɛ sɛ yɛwɔ Nyankopɔn pa wɔkyena fieda anɔpa dubaako Ghana ha mu emre ene amafoforo so mmerɛ sɛ de mukro mu mmerɛ a mo betie dwumadi wo mu tie biara na ɛbra yɛgu so a yɛsua yɛ na Awurade Yesu Kristo Mmara Nsɛm no bio asedanka Awurade no bi biara a wotie yɛn ene den na yɛn so yɛto nsa frɛ mo akyire abɔ awia donko ne fa momra ne yɛ mompa bɛbɔ mpa yɛ ama nipa nyinaa yɛreto nsa frɛ mo nyinaa ɛmfa wo ne gidi a mo wo mu na ansa na yɛbɛpɔn yɛn hyia mu yi mu no bio yɛsan sesrɛ mo sɛ mamɛka yɛ ho ɛma yɛ mompa yɛ tiawa mama yɛ nyinaa yɛ mompa sa pangalan po ng aming Panginoong Hesu Kristo. Nagpapasalamat po kami sa Awurade Yesu Kristo din. Agya yada wasi sɛ abrɛ ne abrɛ nyinaa wɔtenatene yɛn akwan ma yɛhunu wɔn nsɛm ɛsrɛ wɔ sɛ ma wɔtenane bahala ka na duminig sa bawat daing ng kanilang mga kalooban. Ang lagi namin pakiusap sa iyo, Ama, sana Wama yanakra eni aje na yatumi anya enidasuwo ang pag-aaral na ito na aming isinasagawa samahan mo ang mga nakasubaybay aja basraw se unawa ng iyong banal na kalooban ayano ho na nipa wodi wotie wo nkyerɛkyerɛ atumi atewo pɛ ase aja na daakye yɛ bɛne yɛ kɔpem sɛ obewie wo nsɛm tie no yɛsrɛ wo sɛ boa wɔn ma wɔn ntumi nto adwene pa ani wakyi fra wɔn nso na wɔmmɛka yɛ no ho na yɛnsom wo yɛsrɛ wo sɛ ma na ɛnam wɔn so na wɔn abusua nso ɛmɛhunu wo nokorɛ agya ka yɛ nuanom dane de sana po gyina wɔboa sɛ ɔbɛyɛ nipa dɔyɛ yɛsrɛ wo nya yɛ ho abotere ka yɛ ho daa na yɛnyɛ botaeɛ nti a ɔbɔɔ yɛn wo nsɛm ne yɛgyae ade nyinaa hyɛ agya yɛda wase wɔyɛagye nkwa Kristo Yesu din amen.
ang pag-ibig ng ating Diyos amang nasa mga Mamaya ginayan sangka daang kwando free na jawa silo. Adome mkwajia ni ayarisa free na Awurade Yesu Kristo. Ne honhom kronkron mo nkabom. Ene nyina kuma mu hini sisi na dani dagina. Amen.